asefo hene odi me nkura asefo no edi agora mema agora diwu because ebia o no koko means that's the producer ebia o no koko ana say cashew say original cocoa board panyini kura no ewo koko a me ye sure say enyo no ankasa ne kogina afuo no mu na odo o apaafo a wo mo do aninti o de saafo ni nsuo wo mo kania ene wo mo ne badi agora agoro badiwu aninti mamenna honorable regional minister honorable lawyer Joseph Adey Akwabo a magachira wo say show we so enana wo mo de nsem ebremu se we yesi ha enti sa show kro na so ya de amebo aba so you are living a legacy oni MP any MC momaye momudin enkasem te se de ne ye kan atroni kwa no so na Ann Roberts ha driver fo a ene wo mo ha wo mo bio no a kwan no Alezebo agusu a wo ye ni gidigidi mfuturo na eku wo mo de but all ye ni gidigidi no Ann Roberts emma so bio because kwan so aye so busy and you want me maso oba wo mo de excavator no bebo tri se gbe se Ann Roberts to de try eno achi apostifo ne sojafo edi kwan so afrenchie oko almighty insu atre amanfo so akwan na kakra bi brain kakra bi panyan Ann Roberts tata wo mo oti bi na hene ne because honorable regional minister honorable Millicent Yeboah Amankwa oni eye MP any MC minister a friend say Millicent ekoto pick up mo no efuele de moto mienu eka ho de ma posifo asanso asset barrier in collaboration with the Ghana Police Service ama ne patrol team no di kwan no so afrenchie eno achi akwan na tutu na enti we ba no we kohia we no ena akwan no wo matetetem all right there enti ama driver for na nia enti ye we na akwan hia nsisi a menka enti ma mmom abaso eno so nkire se mowie munwie akami nkura ase akwan no akami nkura anase akwan ensuo enkania eno ena na nkura asefo hene ya na mani abere anyumrei aja Nkoranza Herbal Center munyade e moyeme no aja Nkoranza Herbal Center atenase na ile na moyeye no okay Ecclesiastes ose me mommy nsuo nom okay Bible kran Ecclesiastes ho asan ho 19 ose ensuo so susu nanom no man nsuo ma nanom na anyumre mi nkura hyasema me de e ma wo no and say all tools shall pass bibia wone mre wati bibia wone mre enti ma waba mumu na wotwe atwa mu yi ene na wotwe we bono ene ahafo German North German South wo man tia semde ena doma yantia semde sunya hasen so wo mo antete asemde esanse na sofu we yewu na sofu sem no ena na no meka asem bi ede afa eye video bi a oba bi aya ode ne na monte kaka sansensem ni bi ena na metu no fose hwe unia sofu ewu a ana unia odifo akwada ewu a emfa enye aseresem emokradu hwa accident ya esi na no ewo adujaman driver ni na okaka no oye Pentecost elder and two person chese Pentecost nyame asore ben na being in terms of Holy Ghost holy fire
and the Holy Spirit echen Pentecost now so one elder was central onan kwan so a oba no wa ma medru enti we no person to the we mu eka no enti sofo pani bi anase sofo bi na de we akwakwaji sikadura na so there sacrifices ensida enti mitufo say wo ye odifo ba odifo be ma na what say asomasi no hye we yase wawu asomasi no hye we yase wawu a emfa nye asem enka sei na wono atentehu tu awoto meka ye no enra ene ne video bi ne na abanten ama eye oba bi didi matambio seme no me sori a na mejiji sika na me de ye show na mejiji sika ewa asofo bi no ho na me de ye show na wumpo ugina popita nim epirichi wo ugina popita nim epirichi de nti ameka saa ne se emere bi meka kire mo se obi seneba awu ni kunu busa ne sa akora ne ohe a osi akora na wu no ne kwaburuchire kosa ne yade ne kunu ni busa no death certificate above imame na me interest show no so okay akwada awuo no utimi provide akwada no death certificate kire sa akwada na wu the following year na wa celebrate akwada no ne birthday wumpo ugina popita nim epirichi ehyenkom eyisu Holy Spirit eyisu Holy Bible akwada no wu aburochire no na enkrofu osu na akwala wo aburochire awu abrofu su no su we abrofu su abrofu su please what happened na su we ya awrade nyame awrade ha mami me mpanifo atumefo me management atumefo ma lawyer fo atumefo asem no e wo court ko Facebook na sa asem no mebo a enie oba na wo si wawu no who provide oba no with death certificate nti nyame na mebodi no he date he time 2022 oba ni din na wo ho no ni years na wo ho no ne papa ni din na wo no Joseph hwan na wo ho no wankasa wudin na wo ho nyame na mebo ayi hospital na so ne de call no na wo ho no doctor sign ye no na wo ho no the following year o ya meyi time wudi oba no birthday the following year akwara na o ye ne death certificate no the following year udi ni birthday ewo ufie u mission house wa Sunday mo na akwara no e sha atade kama na obi tifugu e hye ne nchen ote anti unia odifo akwada o hye na se awu a o se mi tufu se odo ti kwa kwahye sofo biase ahweyiye because ni nipa be se nan anase num na awu na aye den nipa ngu o kata wo de so emfa homa de nti ameka sa ne se wabɔ me din ewo tape num se Nana Poku Piesie wo ye nkontompo wo ye nabraba wo gi sika firi nkrofo ho odifo ba mini hwe de ade a mini fie mini ka osi min ko school university min ko bi omso wako university me certificate Sompa ye SSset do ma secondary school me pass yen so nemum me first born I was 22 years at the tertiary at my age 44 years me first born afei na wo first born and me last born ayepe okay o last born o first born aye me last born no kra chen o first born no 2 years and we are say
yebusa wo ma ye musa hwe bio opa ma mi nwusesi ati metimi awu ye Nana Poku ye musa wo yere o ne busa so owo ye de ne mayasen eno mbusa nti majapade ene me ma jai ntokwa na wo de ba no na ase no wo court why jai na me mpanifo atumifo wo tape no me more because wo me ma mileage ewo radio we so ote so wo pe ba bia nya mileage ana wo pe mo kan say viewers views wo pe sa wo trendy a enya me superb show we so mpanifo shama me no brabetu eska brabetu eska ana tu ma men kan kiro na agya Nkoranza mra se wo si wo ho konkono na wo hunu se adifu e wo bona hafo mantam ase no bi mu do wo monkoda sacrifices a me say I'm bearing you say you so ho konkono no na nsankire ni na di na sa adifu do wo moto nya den na di ne hu how powerful you are asa na ja nyampia na oti Facebook na wo totototo no na me mafidie we ya mpanifo ahya ma me na agya Nkoranza mo eba so no me bo tape me you video na wo maso na fe wo magidin ni emusabusa wo na fe ba bia ye nenam no ye nenam 11 point something k na wo nenam 120 ni 40 nti nyame na mba be ma wo viewers bible kraka osi entie atisem hunu na wo so wa ye so no ote mawie na abusia agya Nkoranza Herbal Center Daroma ene me de obekọ akwanhia na esiye ewo adujama potrikrom no mekọ sunsum wiase o kai se na wotwe ne na no dwodai me ne makonta a oyesuma nkra hene edi nkomo ma ne ka kire mo se akwanhia na esisi ewo kwan no so no se mo anya bibia joda bibi besi joda nwumre ade echi bonada 12 na accident esi na no so me ka kire wo se accident na esi no pinfo baako ewom pinfo na owomu no me yi picture bi e kire wo na pinfo baako mi nso efiri drobo tie yi o eye drobo car eye ambulance a ede yaafo a odam akwala 2 weeks yema no fo ano wafe yese enkoye ni surgery enti odam ambulance mi oduru eye potrikrom adujama no na Forda eno so alodu drobofo a wo mfiri kumase eko drobo ene ambulance a eno so afa aye patient a ono so edne ko drobo to drobo cars pagan na pinfo bi tim wawu pinfo bi so wu 2020 na ensema e wasa pinfo no mu no time asa pinfo no ewo no ne ba no wu no woni yam wo mo yiye no ni do hwiri mienu ena maame ni so wutu anaba no so oni nie e ma wa no mama evidence your friend what a shock 31 years Regina afia jedua 2020 ana wo mo ye wakekeeping Saturday 10th October 2020 ana wo mo ededa no ewo asiri abaya we ewu no ne ba no wuwo ne yam ana wo mo eyi akwada no wo mo ye 2 hours time ana no so wuyi na wamko ensuo bi ewo asiri me bodin kire o ena omukotu dua no wamkotu dua na chi no ena wamuka sembi se wo a wo ye me ba na saa no won so ubenya kwanhia wu ama wo ba awu awuyam mene akoda we maame ebeni nkomo enne after agya Nkoranza me wi na mene makonta se kwa di nkomo me wi na mene osofo antwi adi nkomo eno no befa asofo na wo mo blemu asofo ene sa wuo bi kokoso ewo kurom ha sei asofo ewuwu no abaya ni nie wei ena otepesinja ka enum a onyembo some nkono a oba bewo a waba bewu no na oni ma rahu se mewom abaya no pebere se
okodi dwa ewo kumase a oba na japemfo aton kakra na ode aburo ne kunu eni ewu akwada na wu ne yam ono wankasa nso awu akwada na owo na wotwemienu omkoye ne surgery ewo konfa no chene akwada no nso awu nurse ni no nso apirepira akwada no maame no akwada no nana nso so no ono so ba bi oda no enye mehwehwe mu kire se free nra bepem na ano no nipa wo mawuo no wo mo ekomakomako du nwotwe 18 people ana wo mawuo emfa bibi ni agro wate na sofo na ewu ewo bona hafo ene sunya ha no ene me ne sofo ntwibedi hu nkomo we nyina amohwe no eye eja Nkoranza Herbal Center na daroma ana ya na menya daji ewurawura hwe yade a ye frɛ no eye hepatitis ye wa hepatitis B hepatitis C ene ye wa breast cancer no so odi agoro na so ma ne tra ne PhD a okwa agya Nkoranza ntimi nye ne mo no ko H lab one ya ka kyerɛ u develop breast cancer o de kwa agya Nkoranza ho na omma wo aduro se breast cancer na ankwa a o se nana ankonti kwaji misika mame sugar anya sugar ya adwuma ha yo glucose diabetes se wudi diabetes ho agora ebekun diabetes no se ewo form be se 2 3 a ebekun se etrako 10 15 20 ekoteta ebekun nti say between 5 4 6 at least unya 7 kureye nti wodi etra 10 11 a ewo soro etra 11 12 13 15 ewo soro pa etra 19 20 22 bra ko agya Nkoranza ho na omma quick rapid efficient curable herbal medicine enya sa adura emanate akofomo adura eye adwuma onipadua ni mu na ama o pancreas no ama eye o sugar na ekosoro no na ama na ba fom na aye normal he sugar wan odi agora ebema obema no afana ye kete ubuto yire so abrem na ogina so no odi agora pe se wanya eye naduro na ye frɛ no sisire twade no but mamenka secret nkyerɛw se wo sugar wahu na ukoji sisire twade ni bi na wonom a ebebo ma obema ni mu aye den be emma sugar ne nko pressure nso be kosoro enti de tie ne so kwa aka kire agya Nkoranza se mi wo sugar enti oma wo sugar duro ni wie a na ode eye sisire twade no awo no enti saa na ukoji sisire twade na sisire twade de be ma waye owenchen ba ba wie na sugar no ewo ho beto ko na agya Nkoranza hunu saa ono kra ma wo saa duro no wahwe ya ubutu so saa bo so wabu ahwe because o pressure be kosoro enti kona onsa sugar no osa sugar no wie ahoden na nkasa be den ebeba na afi waje eye sisire twede no na wo de atache eti se okita HND wanya degree enwa no abusia hena wangeda especially mu amfiri minkuru ase ba no se ofiri ya science agobesa dadom oba watchman kwan ya John Muhammad Dawro masese oba stretch ni bieni adiri eye sunyan ahemfie ni mu ho no mesra otra ahemfie ho pe na wo ba cattle driver ni se unsi wo ba bia obesi ewo Moonlight FM any Space FM gina ho usi wo filling station ho pe wayra twam wi ni ho bra Space FM ni Moonlight FM uduru ho pe madrava ni nsi ubenso mo tondo kun bu ho kom de wa didi kakra kom de wa twembra okro so pe na wo ba SDA4 asore no SDA4 asore no wo de wura inside ho gate ho uduru bia busansa o hwe stadium primary gate fufuro bi eda ho saa wo ba yira so de fa filling station ni nchemu mfutukwa no so wo beduru ho no se be 10:30 11 ho bo sama mbi chi bayire ho busama me no chi bayire ne se Nkoranza ni na ye frɛ no agya Nkoranza no o wan fa obeka kire se ko wanim benkum so ho ubon se eye nkwadufuo bi wa no wotra nkwadufuo na abodefuo no ubon se ya na kube bi sisiro ho signboard kora abo ho
o de ohwere soundboard no be yira wa kube ne wa chen soundboard no nti pege wani ube hu kube bi hu kube na ape kube na se ho a ho na efre ho agya Nkoranza no na duru ho ube hu machines egu ho a ye de ema tete biduro hwe na wan kwaje sawdust bia ankasa o kidney a word to a wise is enough. Piero Majo Boko there. Nana, Major so be I fine. See you Majo. Senior nursing officer Antemage a oye Sompa hima. Ewo hyewa ho kwanta ne ba. Okọ SD sorry Adventist. Maame nurse Majo. Ye mo lala. Oho ye de. Na me maame Antemage ne ho ye. Antemage the great. Piero Nana fire shall say na face see you and for you na Antemage engine correction. That's right. Opani bi se me fa waseda na aseda mfa ma ho. Okay. O se afa no opani attachment. Attachment. O se brekum o kodoma akwan so efe ba bi benkasa. Benkasa. Me de minim ho sa. Yeah. O se in fact waboa no. Na oka Nkoranza Herbal Center ye ho asem. Okay. Na o the prostate ne baaye. Wow. Oh yes, o sim mantem ho de ene ya chechire ni bia ma ya hye no rubber kra. E wo doma brekum side. Benkasa ho. Yes. But oka asembu afidie so se Nkoranza de so okon ho na wahu sisan ye ono ampo mra wo ho na me magini sika in fact obaye no nkra no so obagini sika na so obeda mase oh so obeda wase thank you very much eniema ye yama no enti o se wate se ofidoma me freedom enti o se obetew wo kwan ho da na o se o wonponche kakra enti wa ponche wo no na de be ha me se be ya me gina wo benkasa ho age no because mini can't no passenger car no so kwa amanabia na engine na say isi ho 80 million gearbox radia any si ho any si ho no about case wa obekwa akokora no mama ono so ankana mfan enti wi ase no doctor oni me ha me say ibeja binum o yeah ibeja binum na binu nso beja na wo me beja ye no omo de anya kura ebe kopa ye beja binum ebi so beja ye na wo me beja ye ne de ebi de biaji na wo me da ye de na chiri de say not na no matra nkonya nti wo me di na no matra nkonya chiri de na no matra benji I was here in education, that's right. Information, entertainment, yes. Afe yanko Nkoranza dem ho. That's right. Na yanko hwe machines egu ho no. Yes. Na yanhwe ayaresa ewo ho. Yes. Na yanhwe emfidie no. Yes. Na yede titi abiduro etimisa. That's right. Wome yankoi. Nana yankopon shira pa na onyo kese oni team ni nyina ne adwumayefo ni na nyame onhira mo. Sanse mobre no minim se muhia pa nso mo apone bi di amaye se ye ne watiefo nso eni nkomo because ye kan obu ho a anije sam ya ye kan ye nyina ye siri enam yade bi ekoso ni nipadua mu nti ne se dede bi kura ne ye tete no ase se onyakura nka radio no anwuma adum no but nsempa no so nti ontumi num no Nkoranza Herbal Center yese for yade bra na ye ne entonchia wo yade no ye nchia ye ne woto ne se yesi se ye maw aduro toaso emprenu 2 times na emprenu ni nyina chi osiwa hunu sesan ye bia wo yade no ho a yesi san bra na bra baji usika yes se ye je osempo tekuka pre no yesi oba wanya kura na emufa ye de wade maw je kwo na kokoto wa yaresa so sani na kan yade ehahama enubna ni nunsini ene yade sayade enti wo ma Nkoranza Herbal Center ema ye nkofa chemicals ni nurufufuro bi adabi se ye nananom abibiduro no a eno ena Nkoranza Herbal Center yade etu nyadowase na ye kan sei no abusua se o pa yare sabia ya bibidura yare sabia pa o kwakwaja yare safri ama ho atɔw na wade ho afru yade ne mu na wo se ye Nkoranza Herbal Center ho a na minim ba bia ukobium
because edomu a eji wo ho achinye na wo ba Agya Nkoranza Herbal Center ma enne nyame nam yenso de ayaresa ma wo bebrebe wona na ohu wo se yade no kra na de wo bekọ mu enne Agya Nkoranza Herbal Center dawroma won nyina so anya hoɔden foforo afiri wonyade enum no edoso enu ntini ye ka kire wa wute ye na nwumre se Agya Nkoranza Herbal Center yesi yetiasie na Dr. Panitiasie abibiduro yedi ya adwuma wo yaso ya na onam na hoɔden wo mu etu yade ase wo hɔ idie emfidi papa wo yaso ye no ye nhwɛ ma wo yade ne mfa mbrɛ ye bia emeto so ye nhwɛ ma yade no emfa wo nkowu mu mesrew fo yade bra na ye nsawo yade mesrew ye kira kwan no sene na naka ye no ye wo Sunyani New Town SD asordan kese no a any space FM edi nhwani mu no akire pe ene ewo enti ufa SD asordan no enchemu any filling station mi na wo so fa filling station any SD asordan intem na pie SD asordan achi udo onye PSD asordan achi na ma frishi achekokko ne ba yire wo ho ubisan se o pe ba bia Agya Nkoranza wo no a obekyerew ebi nso a na umpese obebisa udo onye pie SD asordan achi na ubenkum so kwan bi da ho usi kwan no so na school bi to asomienu school no eto asomienu school a etwato no eye school a ye frɛ no stadium primary bo se tik nua bi esisi school nanimu a ye ni school no na di hwanimu pɛ abusua ya entra school dan no da bi men tra school dan no sense ye ni school no di hwanimu pɛ ubadru school nanimu no na ye signboard kura si school no hwanimu ho na kubetinti siyen clinic nanim ya penti kubenase green and white yem bana kese so boho afei menchire okwan foforo bia ofifi apre ofiri abisim anase odomase side na eba wono ubesi wo post office usi wo post office a ekwan na ede ko bia Ghana Fire Service Ghana Water for no wono fa sa kwan so na twemu ko ba bia ye Ghana card no twemu ko ba bia ye Ghana card no uduru ba bia ye Ghana card na hwewani mtenten so do bo se kwan ni dam sha fa kwan no so school na wo ni fa tik ni abisisi school na nim no ye ni school ni di hwani mu pe mesrew me de number C ma fa Agya Nkoranza Herbal Center number Sisi a in fact da bia bosom pa afmatiefo aba so obu ho a wonyare but wo hwe enkomopa ye ni atiefo di no a na wa fa number no no de amani nua bi o achichiri enti ebitumi fie obitumi frefie achichichi o se doctor me nua bi na de wo number ma me de me wo bi a tamale ho ba bi me wo takura de ba bi me wo Cape Coast ba bi but me nua bi wo Sunya domase Sunya kira afia pri ena de wo number de ma me enti wo ya ne saa ena de nyame ba ya ne se obehira wo pa enti fa ye numbers no eye 0241 0241 14 40 52 52 33 33 0241 0241 14 40 52 52 33 0241 0241 14 14 52 52 33 33 and a 0504 0504 71 71 32 32 33 33 0504 0504 71 71 32 32 33 33 abushia numbers a yedi atudwai eye Agya Nkoranza Herbal Center numbers a ubetumi afre abribia doctor aye krado se enkomo bia opese woni ni di no wone ebedi abushia doctor ankasa wo ha na mene wodi nkomo ketua bi na fe doctor atoa so ha edi aman ade baako a ha adwene pa ye yade because kwanya yade di nipa bi fa so no eduru ba bia na asefem da bia me ka se ye de aso ho ne ye wontie nim conditions a
amanfoɔ de ba hɔ wohwɛ yade a ti binom so yade a ɛha binom a ɔde anante mfinhyia bebree obi so obi kura sɛ menkae mfidodo a yade yɛdi wɔ me so na kyerɛ sɛ yade no de na kyina kyɛ yade na tena no so akyɛ but asene nka Nyankopɔn sɛ agya Nkoranza Herbal Center nam no kuredi a yɛde sa yade nti obi biara ɔbɛba yaso yɛ bia behu no difference obi tumi ba yɛma na duro kura yɛn nkɔmɔ a yɛne ne bedie no ɔse doctor ɔhai na megye de sɛ menya ayaresa because me call miaya ahodoɔ no yɛne me ani saa nkɔmɔ wɔ bi emfidi ahodoɔ egu aso yɛ ha wode yɛ hwehwɛmu wɔ me nipadua mi me nkɔ baabi ama me hu bi sɛ ida enti agya Nkoranza Herbal Center ayaresa de nyame de ayɛ akyɛdeɛ de akyɛ yɛn sɛ wo pa ayaresa pa me se ayaresa nyinaa tumi no onyankopɔn de ahyɛ hahama ɛne nubnam no de ahyɛ agya Nkoranza nsa sɛ obi biara ɔde ne yadeɛ bɛba no me nyankopɔn mama wo saa tumi no fa haba we fa nubna we fa fa sɛ bibiduro we fa sa ne yadeɛ enti na ano na papa bi bisa sɛ doctor ɛdeɛ pɔten pa na ɛwɔ hunuro mu ma hunuro yɛ sononko saa no because wachini de ne yadeɛ baako yi wɔso doctor manante afi kura de na mapem me ti sɛ obi kura ka bibiduro ho asɛm na me bu afu me hu no wɔ TV so kura sɛ me nu me TV no nanso me ti won ka wɔ Sompa FM no ensɛm a wo kan no ma me nya agidie bi ɛwɔ mu ampa me baayɛ no biritia wo bi me ho atɔ me ntia na mabai mama sa me bagye aduro because me ho atɔ na mmom asɛm bi akyerɛ madwene wɔ fie ma bisa me ho saa nam so da bi memra wani me bisa wo sɛ ɛdeɛ pɔten pa na ɛwɔ wunuro mu a ɛma wunuro ka wɔ bi a yadeɛ hyɛ ne nipadua mu a na ɛde ayaresa ba no ɛne ɛsɛ yɛ awurade ɛyɛ onyankopɔn no a na ɛde saa tumi no ɛde ama yɛn enti baabi a wɔ bi a busua ɛntena se mu obi nka nkyɛw so yadeɛ ne aduro na wo nso gyetum daabi ɛma obi nka nkyerɛ wo sɛ wo yadeɛ no ɛne aduro yɛdeɛ sɛ ɛno mpo ne yɛ ne yɛpɛ no sɛ obi sɛ doctor me call baabi ne yɛsɛ me yadeɛ ne aduro ɛno ne yɛ no bɛto nkyea na yiri mu pampee enti bra agya Nkoranza Herbal Center ne yɛmfa mfidi papa nyɛ hwehwɛmu mfiri wo ti so ɛnkɔnkɔ pemo n'ase yɛde ɛsɛ obi kura tumi ba yɛmfa ne mfa mfidi no mu yɛmpo na ohia aduro na no maame bi a oba yɛ doctor no yɛ hwehwɛ ma doctor se maame ohia aduro kɔ rest keke yina atwi bi so na de home doctor da bi hu me sa no me yare pa wo me nipadua mu a doctor ja wo di me nipadua mu tina o ka sa no kyɛ sɛ ɔnte ne ho ase nanso ya ne kasa yɛ afi abotɔ yɛ mba yɛ maame ne kɔ yɛ no kyɛ sɛ nansa chi ofra o se ye doctor kyɛ sɛ wa boa mi o ei sa na de me nam nyina sa na nya yade mpo nya me nhira wate wahu enti obi tumi bana ne yade no onhia se be ma na duro na no pani bi a wo se okɔ na afom na opagya ne kakra bi na ne sisi twe ne kakra oba ya yede ne wurawura mfidie mu de ne fufa mfidie mu wiye no papa ne kɔ no kyɛ na aye ni gye nko a enti me ka kyerɛ wo a wutiem se wo de ne ya hepatitis B a ana na ka ho asɛm ne kwa na ka ho asɛm awie so wo hepatitis B pa oh ka wakoma to yam na ye na Nyankopɔn nam ye nso atu hepatitis B ase afiri dom so a kyesa dance no wo montere bebre maame bia na na oba ya ye kɔ check ne de na ba bia ne viral load nam na ye man na duro kɔ yo san bad fancy obusa ba biem kyese afedi ho adwiri no wo se doctor kyese wo ha pa na ntimi nante kokɔ nkran ne kumasi ene ye se bi enyam hyehyem na afi na obra so se wo se oba ha enti ye ka kyerɛ wo se ya de friends hepatitis B de ukɔ Sunyani municipal doctor Dida ho Ghana ehemfa na obefa ukwa bibidoro bi kura obeka cho se we dia misre wo hepatitis B dia no dia wadawro ma entoko ebintumi nkwaja Nkoranza na wo globes ode ko sa ntokwa no fa kokoma no enti ye na nyamihira sa doctors na recommend agya Nkoranza Herbal Center ede masafo no enti ba bia wo bia ye se for yade bra na ye ntonchia for yade bro de ne kidney problem o da dialysis so o de ne breast cancer kokrometo manufum no for ne de se me ye pepa doctor so say ni favorite enti on hwe ma ye nkotwa wo ba bi no fo ntwene on hwe ma wo ba bi no fo no mfa ne mfa atiti mu o ba agya Nkoranza na say ye breast cancer nko ade a ka wakoma to yam ye de bibiduro etu ase e de amaw mi si ye numbers ne so biom na fe doctor bam mi si ye numbers ne so biom abusua fa number no
na friend number no na two na mo beja yaresa wate eye 0241 0241 14 52 52 33 33 0241 0241 14 52 52 33 0241 0241 14 52 52 33 and a 0504 0504 71 71 32 32 33 33 0504 0504 71 71 32 32 33 numbers no eye a Nkoranza Herbal Center numbers are ofra AC doctor so na ya jebra bobreso na ye no atwetwe enkomo eno nti doctor wo ha doctor de kakra ebeso so de amayen yo Sir Richie mamena wase na yenchia atiepwa sabri omode radio ato Sompa 98.9 megahertz mo Sompa mwadi nyina Nkoranza Herbal Center yewo Sunyani Krodium New Town SD for Sorida Nechi Nkoranza Herbal Center yewo New Town SD for Sorida Nechi Doctor Otunchia yen na dencha to ebaye mebwana kane no na munim se edin ane de frame edin bi e friend Eja Abraham se me nesa biu me din ni Eja Nkoranza bacha ache no so bu ozi aba kane no me hwe me phone no na me dial a din se na minya nokre Eja Nkoranza o hwehwe ya ye wo Sunyani New Town SD for sorry dinachi Sunyani New Town SD for sorry dinachi eho ne bia wo ba yesaya de ebru nipa adwen ne ntiase so eho ne bia wo ba yesaya de tu yade ase eho ne bia wo ba ye ma undiluted and well prepared herbal medicine yemfa any chemicals bia enfremu eho ne bia wo ba yen soso yade so eho ne bia wo ba yemfiti prekopenka se a yehwe wani ase malaria enti dro no nemum ye make sure se ye do be fam fidie mu na ya ye o test ahodo na ya hwa de crop potting a de yade ne bae na ye gina so ama wadru asa yade na ma wo ani ja wi upe enti se wutie mi a ewum se Sunyani Krodium ha nyina me na ye de hepatitis B abaso bomami odofo ema obi anada se hepatitis B ni aduro unless e bia me so Eja Nkoranza duro nhwe e kan de hye osoro nyankopon nimunyam nia wose owo hepatitis B no kona koye test ne mo unye test dia me pa chew e ma na e ma woduru no because uni usunyan ha na wo e bit is nkran wo other regional person dey do no be manual the kan pa o test me send ye na yehunsa mpa wo bi anase wo de na chronic and now the any acute na yen starting nyina so ma woduru because hepatitis B the more bet na se amana che no ese wo kidney no na sa se wo brebo no ebia wo hepatitis B na se nyame ya adom na kwanti opunu bi betom sisi na e wo se wo kwa bruchira e pa che unya chance nko enunti entnase emma sa abre no emeto ansa sa abre ya wuti ya yesebra na ye mawo edura ebetu hepatitis B as e mo bia nada e na hye no so entrance mamre ni medru mememfa 1 month any 2 hepatitis B as there be made from 2 months echo depending on emwadodo kre wo ni paduan mu enti se obi be kan na doctor aka me 3 weeks you na dey na obetima ya for make no crack say no my medicine cannot cure that hepatitis B within that 3 weeks time I will open no intimestro wa wutim no nyagide wa awrade na tu anamon 10 obi nso utie mi wo se doctor me wo kidney na se Eja Nkoranza mi nyame ama me adura mitimi de sa hepatitis B yade ese kidney ne liver di ntia wa wo de ne yese wo
ebia liver enlargement o liver no o bre bone ye kese a usuro so be ba mama mo oduru ana wa wutie mi no yes sebe unya diabetes mo hye no so what diabetes or hypertension e ma unya stroke or diabetes or hypertension etimi the kidney yade ana kidney failure eba or diabetes or hypertension etimi so ma unya akoma yade na ni nyina mu no agyan Nkoranza se Sunyani New Town SDF asori dan nachi na wo de yemma wadura yemfremu na sohwe ye kraya na ye pe wo mo da dialysis machine no so yes so that dialysis machine no so na se wo ko prensa every week bia wo ko mpre ani da so kese wo homo mra wo beje agyan Nkoranza don bi na waso ahwe na nia wo tie mi nso ani de ne awo ebia ono ukunu ono yire mo atena se ache awo na mo pe bata wo ne ma misro mayemfa blame no ma ba akofo ebetimi aba se oba no de awo pen to pi se woni haw anase bema na awo pen bema bu osin na me mo secondary school me ne girls 3 kra na ya abortion enti wo be ka chem se me wo na wo abortion kra be de shew anamboa enti zuzu pa sa fans ne ma ho awo ne ma munyina munka mum na yenko asopiti na enye test na yenhwe baby ko a how ni free bar we are not going to put blame on anyone nemo ye hwe ayi ade aye osi akwan so ba na wonya blockage of the tube so bema na wonya low sperm count ye gina so amamadru na face mu nya enhyemu anankita hudie wo mpaso a awurade ama wonya wo awo ni bi na mo afa mo ba nia wo tie me o si doctor me de ne ulcer ye ade a ewo bi so a etima oboye wo ya etimo achika sene ye wo ya etimi ma se ekomo dewa wo problem ekomo se ne wa wo problem udi aduane emu ohika kra bi a wo problem misro ulcer yare boni se ye peptic ulcer ye gastric ulcer ye H pylori any type of ulcer bia no agyan Nkoranza se ye ma wadu one time quick na atuase ama wo hato hye nso baby ye wo no ye se wo New Town SD for sorry danachi dini ye agyan Nkoranza okona sekube ensifio ambacho nyawa ana se rich mebwa yes ye wo New Town baby e Ghana card no so free me papa polo wo na ba wo dey stand down wo bra straight uduru wa baby akane no ye sisi akra ho na ye Ghana card no yes wo dey uduru SD for sonda net waso no ye to SD for sonda no so bo nse kube esi efie nanim ana ye signboard ni si wo boyi ntuduro na kube nso a enye agyan Nkoranza doctor na otonchia ye sheda bo na baso eye Sunyani mpenimfo ye na kwaku sabe mebo ni ma ye den ma sorry wo sheda tu ni ka babe boy abaso nana wonkwanso Sunyani manhene nana monkwanso ni Sunyani mpenimfo nyina hwe ye se nipa onwuma pa ne bedi wachi se Sunyani mpenimfo aboma baso a responsibility bi na omde ama me se menyere me ho nya adwumaden so what ya say na ye mo Sunyani mrante ne maba wani emu mpenifo nya hodene mapa ye betimi di aboa Sunyani development ayeden akoso because ye hene pon ya zese wa bei na ni daso se obemma Sunyani afa ne ntoma pa friends ye nyina yeso mi mebo ana enti agyan Nkoranza se kata mpo na achiwa wo de bra ye bemu oduru wuti ase ende simple kra obi se doctor onka kata asem na ni na na ebeka ye chante magi the great e wo twemwa ho hwe agyan Nkoranza ye obi a nyankopon nam na hu mo bros de haba mamu nim de adom no enti me no yade a mi ni ho aduru no me medwam nim che o se mesa ene wiase de onipa wugu no eno na obitwa enti se hepatitis bi a ya bom abaso no eno de meka che o se me wo aduru so obi da dialysis so esi ni kidney say ya bo me ho abaso no ene de meka cho se me wo duru na mum achacha agyan Nkoranza mi ni ho duru ena sebi fu ana jimi de mi nyanya ho duru mi guso Yesu ansa won inade na Yesu ja okoye won se Yesu ansa me de mie mota de na metimi aye enti de meka chi onya ne se agyan Nkoranza se ginamba yi na freye na bra baby na ma oremfio baby biara wo bi etim de do no ma no se ye sisire twede na wo pe sisire twede ne ye mema dura bema timi ma bema gina wo na so pampi na mo tim de wo wa ma wapim de woni ho de eni sisire atopa
eno so de bubumpa but se woni 40 years and fresh se wo pebi enti wa wuti a wo se wo ahotutuo sickle se awe bebe ukodem a wuntimi na tie niye da bia ye kan ye se ye ni adua de be ma wa e be change wo genotype no but say ye ma waduro ama the consequence na anase effect ya sa ya de na efre no ahotutuo de ba ne de agya Nkoranza mema obi na wonte ho hwe wonte ho maache ohun beto woda obeda won story mfa entuma ni yinkuru hu bibiri agya Nkoranza se bra ye nchen wo Sunyani New Town na ye maw adura ye mfrafra mu na ye ma wadura ebetu yade na se enti se wo nan na ebia wontimi nantiye ebia sade uti na ye wo ya wanya halitosis obi kasa enkan di achi no aya na no dene ni nyina agya Nkoranza se bra na ye ma ho adura ebetu ase obi se me de na stroke okọ kira asesie ya ko bisa mini akofi pepra ye tu mra ye kiresi mini akofi pepra di mami atamu mami anima na stroke akana to more than 13 good years a na edi na china brand mi wa wan esa hye nyame ne nyam enti ye nka ho asem bebre ye de number ne betudwa aya nam from so atifo ni bi ene se doctor wa mom ya de so ye ntimi nka ni nyina na Poku kura di kan ye advert na half maye enti wa wutie ye no wo de ane se wo china wodi wani be kiremu e wo Sunyani New Town SDA fo asori dan nachi Sunyani New Town SDA fo asori dan nachi kube esifie nanim wo beba na agya Nkoranza enipa gu to boas na di line so yes ba bia on twa Ghana card okay also do we twa Ghana card yes on senifa aha sister be provisions e ho okay wo he kokko sister kuatia no ho fe pa sabi nkofo si busa no okay so right after Ghana what the sense sister akuya aha ne o chama ba ko tomaka no okay amanfo busa no papa ene wa hwe obeka said na ye signboard enti we ko obetwa ma o ba ya mi chia no so nim se mi na agya Nkoranza no me ta chia no pa ba oni mi Ghana card ba Ghana card on senifa yes o just you provision and as sister no matise ne no man so bo afo na na di nta o wa ye no sa so ba bi ofa ono wa shada ko togo na papa ba na o ko de otomba yere no yeah and Sister Felicia ntu twempe na chesa o ko stadium primary on sabenkum na chesa o ko agya Nkoranza baby akubesi no aya nana na ebi mu yira kodi baby ena nana agya Nkoranza me koji adobi me wie ese me brebo ahono na msi dabi agya Nkoranza duro ma brebo hono agya Nkoranza duro ma brebo work it to it perfection etimisro okoje sodas eno no sa no wia na agya Nkoranza kane na wo na dabi ni na ne se fo ni kiremu na ase chomwa hima so se ono pese o ka bibi kire ma no na minim de o pese o ka kire ma no so o e ka obetimi ama no kata du mo yenko na mo ne de mama ne ye ne man di sesi o mo ho okay oba bi a wo sa ho ne bia agya Nkoranza e bi di sesi ya se be a wo be ye kama agya Nkoranza he ba center na ye mfa bibidro kroje ye mfa sa na no ye friend sense do no e friend ko anje wow tuaso ohima eno ano no wawi yo ntinana e man meje kwanje no mumfa nsisi ase wo na eho nche na eho nye hwam na eho nye de ye mpe situation bi se nana ye be fa match na se na nsum wuyi mi frima oba be ma bia pedi mu ache wuyi mi ma mi frima oba bia pedi mu odene eti bra agya Nkoranza Heba Center e wo Sunyani New Town na yende yesi ayaresa efrade number betim da frey ye 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0504 71 32 33 ye magana awodapa nana uko adomako inside ya
ye me ankasa me maame anti azuma oso child den na ne phone say na ese de ayeyi enti ye chia obi bia na ye nchia anti magi the great wo se wa ye den oh anti magi di na odada ben one ga na di na wo chena ne de ne ye ne starting ne oh nana say anti magi di na oda o oh I feel anti magi anya 80 years ba no fe pa birthday song okay ne nana bobi mano ana wo betu bia mano da bi who need voice ne nana betu nana eradisha no nya okese ya da se we so me da se eja Nkoranza na wote ne nka no quickly mo hwe so mbenya osofo antwi ana se eye sumankora hene de na mame a na afa yeni enkomo emfamfa eye akwanhia ene asofo awuwo na ekoso ewo bono na enkrofo binom ene binom ede ye sei no ewuo de yemfa anya saa o ewuo yemfa anya saa o meni ani mesi ewuo yemfa anya saa enti nipa ngu sofo sha sofo ase ongu Roman father bi ngu da Pentecost sofo ngu da mesi mi krom da ma hinkro Pentecost for ekwa yie ya papa galas yankopon fa akransi yie na akwanhia si enipa more than 10-15 na wo mawu e Church of Pentecost na nsan brekum mfansi ache Assemblies of God wo ma sori anhwiase ka faith gidie koko asori nkwada wo mo ekọ camp enipa du enson yanti bi enti gidie koko sofo na de kwaji sikadura na enti se sofo hye sofo asena so owu a o se wewu obrekum wewu aha na we na di we kwaji sikaduro we na ya sacrifice we na ya say we na ya say sekwa yankwa homa no so na ye ne eye odefo oje amansan bo ahen kokko sunya manhene sumankora hene eni enkomo nana majo hello ami ho se ahoma no ebetomu a mi wi na makọ osofo antwi so ho na afei yedi enkomo nana majo meje uso abu na wadama nananom ensuo ene nhoma abosom ene odefo gia mansan bo ahenkoko ene eye nana ose chiritwie ene wankasa wasomfo wamo ho tesen opanyine meda ase sabre yi meda odefo ogia mansan bo ahenkoko ne hye nase wadahoroma ne hoye watu kwan na ze onankwan so oba na hoye pa sebio nana ba ya da bia meka visa nana betina konwa yesu afi kura penti man sisu nyan kurudua anga sigana otimi ho se na nyankopa to nsupa agu odefo ogia mansan bo ahenkoko yesu nyan man hene so sa na media o se twitwe dua ko sebio yesi obi di wo konkwan yemfa no nkowo ono so enam no so man ne odefo ogia mansan bo ahenkoko ahume de ma yesu mankwa amanana metena so amasore enti ono so ne hoye na opanyine me mrantie sebio eye mrantie hene a ogada mrantie nyina mudi machi biribia me namba bia sebio kafra menya soja fo a mo gade me no tuntum hene ne hefa ne me hema ne mabusu ya panyini kwasi bonyo omunyana me da omo ase na mo asa na mekasa mpese obonyum bi yesi onipa beji adie na wawo onipa beji adie na wawo onipa beji adie na wawu kojo to monsa che asa mo benya nyoma me pepa se me pese obo ede mai akonta efi se wuhu me fra akonta se bi ma akonta no pra ko pesa se me yiri nua be ma no ena me yesu mankwa he nti oye de ya o yesu mankwa he na kasamafo ena wo san ye odefo oje amansan bo ahenkoko ne kasamafo na wo san ye John Mahama ba enya agro
na akonta ne yewom ne se ye ka asema nipa fi se studio kafra ye di hu ehye nipa mu e pa che nipa mu ne ye hu ena ansana ma bi man kasa o se da me kire o se o mon koya ade no se o mon kotwa dwan ene nkokɔ ne ayi e wo sa yi no na manya bibi besi no me hye mo joda ba ade no si branda nanso no munim se me di agro jo ayi joda no me frɛw ebisa sa akota asɛm no dabi me da na me frɛw sɛ wo ne o mo akasa na se wo de wa kan wie so wo be ya wo nya na me se akota mo hwe ne ye o na ne ye ba na ye so me bo aka kyerɛ me oh sa o frɛ me da no busa me sɛ aye baabi akwanhia ne si ye no wo makwa akwaya amamre ne amane na me se asat me da ene kwasi da ne de me na mo doma obi am frɛ me ndi so mo koye ye de a mintimi hu o man koye so a mintimi hu eno na date a hye adwoda no ne brada be nomienu apamitu ne edu enum ena sa drobo ka pem ya pemfo mu a wawu no memfa ne se madi tro hello mitio sumankura hene le se memfa ne se madi tro because me ka se adwoda na ye ba abenada dabi no so still abam aye hunhu asem nti enyentro abam akontai nana no ma wo bono mantam ha o man pa ni man si ya afi we de enkoyi mamo biew mo je be pia gu me sha kwapem ya woda bi be si tachiman kwayen so o se me se me sha kwapem ya woda bi be si tachiman so tachiman kwande eye efri new doma koto krom kobedi chira buoku kopim tachiman bi besi because na nyina be kan bom na ma me de se pata no omonye o se tachiman kwai so accident yasi abepem ne na nanu nye nwadwene se bi o kafra ombe ya ma me de se pata ya akra na afiri kwan no enti nana sumankura hene opanyin baabi a akwanhia ni si na no ewo putrikrom ewo adujama ho no yamfa no maako drobo ene drobo car apim pimfo ete passenger car num pimfo no bana wu ni yam pimfo na nkasa awu akwada ya wono na wotwe mienu a yema no nofo a na ofia doctor ede krata to se yenkoye ni surgery ewo confirmatory me ma kasangwa okay pimfo no nipa ode nyense ne ma no nya sebi kafra nipa onyem no na wo ka na ekiri ayi e kodrobo no o ma wo bo nipa ne ka by ka se ko pim se ma me ne be wo am kan nanu asema ontimi nwoda akontamenti ni ye me say pimfo na ye de ne ko kumase no be ma onyem no no nya ono na ode nyensa ne ma no nipa no so a ode hye no no ono so akoya ade e wo asuakọ adwoa e kan se kopim se no kure beda adi no enti be ma na oti ka no ma ofiri kumase ba no ene ba no so a ye de ne tiri ha akọ no omu nyina wu omokoto aso wa asaman do Opanyini me na okasa me ka nsem wo be me a wo be hu se fikire ti me pa na sumankura hene se o man toto sa ne mo we anya wi a odi abusu apanyina ope no nko yi pemfo no no sie no na hwe ade na sumankura hene opanyini sa on the spot hono emoja ehwie gu hotra dadadada sa no obi amane esa na obi adena e bae nipa mienu pe ma ade we nyina akrahye nipa mienu pe menam ka tete pemfo no ni be ma wonyem no anokura na adi ai de ko hye obi na e de sasem we bae sunsumu wiase no
ani was all and here come to my body can your watch and the Sumagrai name say or penny ya or baby as we are called up car as we are called and said you can fly for Sequa or Becotano Krum. Ah, no, what through her, Oko as we are called Oko, your friend say, Kuroba could be a Mirafi, couldn't be. You are for now. Ufiri wa ansa wa kwa Asiriana da no eni ma obefa asiri no wa besi jangufa no wa besi guka na wa ba asuako ayi won suo bu e fa na suo kwa adwoa ena mse o mo pani ya mo ko ho no mo ko ya amamene abusua fo tie mi a mo ko ya amamene wi ansa no ngasie abaya no eni ni mu de a penfo no me na me ka kire o eni ni mu de a abusua fo no oni ani mu no ntena ka front na ehwe ne ebeto no hey natural say yes na abaya nyem no nipa audition nyo no ana bimu nso akeka se abayiwa bi nso wu ewo esiriho efe no Regina owu somewhere 2020 oni ne onya 31 years eno so wo so owo no ekoye aduabosem se ya ma eye esu akwa adwoa so no mkotu saa ade no na ensensema ne na mu kire se accident ne si ye no de enam so ma saa eye abayiwa ewu ebaaye no eno so enam saa line na bi opanyini bosom de oya na de oya na ntente nta se pemfo na owu ye no nipa owu omo amu ye ni wo fanka ho ni wo fanka ho olim on kan kire mi o mesi bisa mo se ni wo fa enka ho mpache o mi de minim se wo de wonim wakom ama o maka che o mi minim ni obi ani asem bisa se ni wo fanka ho mebusam mebusam yenya inema bi nana wada woroma menyom de mambo a be ha me kofi he so we say anyum bi nipa beje de ni wawo na tete nyum we de hwane boy kojo to na nipa no to wa duru pa ya no ta anyi fitua no obo ene obeka me edwa duro quantum plus obi ya metobi ene akobam opanyini yenya agudie ni ya sini babi amanfo de nam ni ayi wo ina di we die na suma grahine opanyini de mpesa mbusa osunsum wiase ne se efiri na ano a akwanhia ne esiye no amuno mu ho na no wo musini pa be se edumiensa na mogya de tradadadadadadada no hono e so mokoya amamere o manya ene e be ye wes ewo adujama potikrom ho no mokoya amamere why endi sesia nye ho side na mempra ofido okona eboni ewu ye enya ho sa stretch ho no so akwa o makoya amamere bi wo maintain na mintimi nkasa o maya na so munye di opanyini nana no because suma grahine baby accident ni si ye no kure ni nyame anim ni enya careful so enya hwemu eye krompe te se bia eye efri pole runabout e ko baby o mo traffic light ya enya adwuma yi esi no te se eye kromu pe kom na ne komba na oyi sika oyi ni woni pam ana oyi ni kokuam oyi woni pam enu bi no ndi o ya mo hu so ho very good enti se siya me no e kase no wona ensuo ene abosom akese wo som no akara na wo mo ewu ye no wo mo wan akara no nipa funu de akwese furu akara no da so wo ho yenya amamera omo wo ba bia wuwu ye na omo wo ho omo nyanko ba bia ese omo ko bai ye di nipa no honhom no ye pre ye de ne body na akwese friji na de akwese no de owu ho na akara no wo enti omo ahwe ya abiri bia se bio mpanyimfo bu bese nsamafo kura pedodo na nsese ye ate asefo enti abiri bia omo so beje akara no bia to ba mi ni ehia mi ameka che so tachima nkwan no so maka akire opa bode na mo hwe tama me no mo kasa yi obehu mi ame hu nyina afọ na me no wo kasa no
me hu nyina afọ na me no gina ha kasa wo pa ma obi mtu moto no ngara no na he na ye ho hwie nye yi ana maybe ayi na aboa bi firi ayi e ba kira asiye na ho ne ma e bi sa mo se ho na timi ha ami ya tu ho ana mo ana ho na afra me kora se na nai ne wa kana yenya ne ye to ato sabi me kasakwa ne se me kasakwa opanyi mi kurom se kwa mi firi ba kurom ha no ni bone wo e bibi na di ma ba so yan kuro da sa me meboa na so me ya ese nipa ni ti me hwe na ye to na ye da me komi die me obuha no kura pa na me ka kire wo ko me ka asem bia wo de akonta yenya agudi wo abri bia me ka asem a kire wo me ma wo date e ka asem wo ye den ade no beti na de ntia nti yanka ye ka asem aye hwie nipa yi no efe munnim kura na me kire na mko ye musuru enso monye ti se de waka efiri ni doma kotokrum kira komedi ekopim eye ayi abrifa krom ekotachima ni bu oku no na ti bi besi na se nne ekopim dabe ya woda nti na wotu na mde amamo de we de e be fa fo makotachima yen o ba de ye be fa fo makotachima yen ebe won ba bia besi so anye kefo so ebe ye mpomu a de free ho wi a ebe ko go so kwan no so ya bia mo ye kwan no na me ka kero na ade ko so bone be na bone be ya on se ye wo adibi wo ha ye wo obi wo wi ase e wa hwe lewe no mo timi bia wo pesi ana lewe ehu o se ade ne nam so e ko wo so na kunu na da e ba lewe so na odwane na one nam enu bi na hankra no e nam soro na ye adwuma enti enye wura ho ahye ba bia ye no akompo opa ba bia di we si yi o mantu ho na ma ha ene VIP chese base na me ka kire na moja be hwi agu no nya agoro mene aye adujama ani potukrom hene ebedi nkomo nyame ya adoma ochena no pade besi bia nkasa no monko ya mammele hono akra na ewu ye doso jiso muku nwan miensa nkokọ nson enwan miensa nkokọ nson ena snap pantu ena besi fufuo 3 kokọ 4 no munya mammele omun pemu pa nkokọ na omakunu ni wadi na omun twitwa na nam ketenkete no momfa mfra mo no mfa nchena bo emfra no mfa mpiti kwanum nyina asa eno ano no mase we de nka simple o ana ma kire ono ya na nasu mangrane kai a drop it information no kura me pe no ma wie atia mo mehwe so mbenya osofo ntwi amame a yewura traditional no na yewura pastoral na yenko eye Christian religion na mehwe asofo nso de bese na wotwe mienu nie brekum asofo bese mienu sunyaha sofo baako sunyan bio sofo baako onde ne posters ne bana kora abobo monfra sofo antwi mame na anwa da ya nso osofo baako nso afiri mu nko aben ne mpatam ha ya eno na madwene ho a mentiase the rate at which a bese busumi mienu nie asofo adifo no mentiase na eno na menenam social media meka se mekoto se oba bi kasa menimu no menimu ba akro de se oya nyuntuni o so oya 4 ba o se oya nkomhyeni o mintimi nkyere
ɛna ɔno ɛkyerɛ n'adwene sɛ adiifoɔ na wɔn mo ewuwu no ɔno deɛ susu sɛ wɔn mo ɛde wɔn mo tumi ɛna wɔn asɔre akɔhyehyɛ asɔfo akɛseɛ ase ɛwɔ sunya ha no n'adwene kyerɛ wɔn sɛ wɔn mo ɛna ekunkum wɔn asɔfo nketewa ɛma ɔbɔ bodin bi na ɛno na mekɔ kasa man kasa because asɛm yɛ si yɛ ɛwɔ potikrom adugyama ho no Ford driver no ɔyɛ Pentecost elder ɛwɔ drobo nti nyame ahu wɔn egumu no ayɛka no ho no deɛ wankɔ Presby no ɔbɛkɔ Roman deɛ wankɔ Roman ɔbɛkɔ Anglican deɛ wankɔ Anglican no ɔbɛkɔ Pentecostal deɛ wankɔ Pentecostal no ɔbɛkɔ Charismatic deɛ wankɔ Charismatic no ɔbɛkɔ ɛyɛ asɔre enti hwɛ atuna hene ne ba nase na wafa aseɛ ɛna fe ne nana nipa nan atuna hene o enti sɛ atuna hene yɛ ɔsɔfo a enti wobɛka sɛ ɔde ne ma no akɔyɛ sacrifices ana wakɔyɛ ɔhene mpo a ɔyɛ ɔhene kɛseɛ no wobɛka sɛ ɔde ne nabusua saa no akɔyɛ sacrifice ɛde di akonnwa ana which ɛnte saa ɛyɛ akwanhyia na aba na bibi na ma akwanhyia esie nti asɔfo ewuwu ɛwɔ kurom ha se ya sɛ ofi sɛ woyɛ sɔfo woyɛ odifoɔ ba na onte ase a sɛ wogye wo nkunkunu di ka kyerɛ Awurade Nyankopɔn sɛ ɔma nsɛnkyerɛnne ne ɛnɛ deɛ ɔsɔfo ntwimaadwo ɔsɔfo maadwo bɔkɔ deɛ Nyankopɔn de akyɛ me o na mo nso Nyankopɔn adom Susanso Sompa fan club patron Susanso sana hene nana ampem won afu akwa sapon ne ho yɛ na Nyankopɔn adom olma ho yɛ pa ɔsɔfo ndwi menea o de me ni wasane firi dɔma krankwanta wamfie berekum from moonlight ebepem enne nyamedwuma wa ya ache medemani atofom ahunu se be se afia esi mu no moa mo ho adiifo binum efirim ama abaya bi kura ne nam social media se osusu se wo efifiri mu saa no wo ma de wo masora kokɔhye adiifo akasefo binum ase wo sunya ha sei no ɛna ekunkum wo mo enkoda no metu no fo no wakeka bi a kyerɛ me sɛ me yabɔ me paa modaroma muni otumfuo Nyankopɔn edi enkomo ɛdeɛ na ɛkɔ so ana medase na mechia wo ne watiefo nyina Susanso Sompa fan club nso na no yekohia meeting and as I say we are heading towards 20 we are do 20 yeah kopa ya dear nana otum Nyankopɔn o nhyira nyina amen onka ye ho na omwan amen na sabre nya bra ye shifty blames you yes obia Nyankopɔn amana so bia hu se Ghana nkasa no Ghana temudin sabre nya ntoatoa sabre ye bra sese ye ma ye nida ho 1 Peter 5:8 se na cha me be wa manem pento na me na kan ma ye ebra ye sha afenase no ena de obo no soro bo na sase na ye wonyame ne wonyankopɔn so obi ka asem no si nyame se ya nyame ba ya but your boss robot from Genesis to Revelation oh we actually nyame ho nyankopɔn di nyankopɔn say 2026 adifo bebre o mbeja ho akọ na say o de o fe na wo kire say obi na de no call ya ono ankasa no so onwe no ho yi na obisa no ho say wo mbebe kɔ no ɔka ho ana
Number cho the American say quotation in America. 1 Peter 5:8. 1 Peter 5:8. Aye. Okay. But you want kind and twaso. First, we say. Now, I'm in way. First Peter. Peter, no call New Testament and answer. I'm sure New Testament. New Testament. Was your power? First Peter. Aye. Saying 5:8. 5:8. There be my who First Peter no. Na 5 na cheme wa hia na ebe. Baba. Oja me mayento nka. First Peter on. By 5:8. Mama Kamo. First Peter. First Peter. Give me mic in to me, Mama. Give me mic in. Be me mic no. Eba che wa bi. Papa Maba. First Peter ngoma no. Etrenum chichemu otwe. First Peter ngoma nim. Eba che Peter ngoma edikan. Peter ngoma edikan. Na first Peter. Oso se ngoma nim. Na doka Peter ngoma edikan. O de yi Peter different. Enti ye ni First Peter ngoma. Papa Peter ngoma no edikan no. Wo ba wo be correct ni ko ni. Se First Peter. Etrenum chichemu otwe. Aha. Watch. First Peter. Ose. Mo abofke yenko yi ko. Mo aninna ho. Wase mo ninna ho. Mo wan. Fo ye ma ye ninna ho. Kristo fo ye ma ye ninna ho nkramofo e ma ye ma ye ni enna ho. Mo wan. Ye nwan. Efri se. Adentia. Mo tamfo bonsam no. Aha. Nam se jata. Yete. Obu. Okase wo ye o. Wonam se jata. Aha. Onam se jata wo bubom. Hwehwe de obenya no amenne. Amene. De obeye den. Amenne. Obenya no. Amene. Enti ujeja wo ho de a obenya wo. Nana minyam firi wasem no so na me menka asem wi. Owura so dem quote me na ne wo ho. Hwana hwan. Asore kofo a Kristofo ne agidifo. Asonde mu. Asore dem no ku ne yam yensa. Asore kofo a Kristofo agidifo. Okay. Na oma ye nyankopon de ya agidifo. Yo ye Kristo ne ye de otie Kristo asem na otie a ode be ya adwuma na a big question mark. A Kristofo ne nyina ebo church doctrine ho ban. A check doctrine na obo ho ban no de na nyankopon de ye. Nyame na nkasa wo no mra, wo so obo check doctrine ho ban. Until here John 1:12 na wose na wona waji no na dodo a waji ni dindi e no wo ma wontumi se o meye nyankopon ma enti hefo na nyankopon ma agidifo enti dem wona agidifo na nyame nsa so wo mo so asare kofo na natade enti udi agro bebo udua de oye Kristo ni no so no so sika no so foda na ma na obetima wiya bi ba gidi ni omfa bi enti yewura sofuko mu asore ma wom asore kofo wom agidi fo wom na a Kristofo nso ye den ewom agidi a Kristofo no ne asore kofo no teneten wo mo nsa na asomasi na ye ese na asomasi na no won so de na ye hwan eno ni asem no enti de obo soro ba asa ne se afiwei adifo bewu o say afiwei adifo bewu afiwei ai ana de show de ase awuo ni ehudehu na bi na say so far sunya hanko an ma record say sunya hanko an ya record almost 5 ko head of man ko bechem ne go so ne atebubu num na bisa ba hwe Womu wono so a strange pimpa. Anu nti de eye wono ankasa se wogina ho no. Ohwe ye.
na wanhwe ase ebacha what you say me tie pa se see na unem se Sunyani ye dumping area ma the whole Ghana of kefa o say Sunyani a dumping area Sunyani ye baller nana no mesra mo fa ncheme ama Ghana spiritually me na make kachiro in terms of what one I pole runabout yeah go border runabout yeah fear pre runabout yeah mo pa mu nwiri hwe se Ghana hwe ase enti sa meka se adifo na oman kasa apɛ bibia from ho adifo no ɔtenkran ba ne nyina so wo Sunyani se ame no kasa yi de ekokɔ so yi yese edu we ya na mmara ne ntino ayamfa na saa enti papa de wo ka no clarify ne yie mame se be ya ɔkyena no ya fidie we no nkrofo bi ya na o matwitwa na afi wo mo de pe o musika o musi o bloggers na de o say papa pajo me ba na wo matwitwa o musi o so fi Sunyani eye baller Sunyani eye baller na spiritually say o part de say sunsumu wiase no adifo akesefo e wo Ghana ha na e de Sunyani ha eye sunsumu baller mo ye bia mo nyina so wo Sunyani wonne samne ne ma boni bia wo mo ye bia no Sunyani no de ne nyina so ye den eba enti wo mo ta ba ha pa o obi kura nam kwan so obeye ne nsam fun wo Sunyani ana ne nsam esisi sesi an onam kwan so ba oba kiti se o ma fi wo mo bewu no oka ho ana ne se ne angelo se ne bofo se ne den na ka che na watene ne a onye na wo se omra Sunyani so na wo meye dai omra meye ana ne bebrebe endi ebasa ne sunsanso ne yen ana difo bi no na de ba wo mo so o na se ono difo ne de asamo ya ato no ana ope baabi aye na kwa nkyere enti de ebeto no na ope baabi aporoporagu na ope baabi aporoporagu a ye krom ha asundwie e wa hase no aha na obeporoporagu and there are agents here oba obenya feura oba obenya obi obeboa na mana ko oba obenya obi amana be yesi oba obenya obi amana yesi and we call ourselves Christians ayasemo papa ya nti Sunyani ha na mo na mo kai o se obi se ope protection amana instrument odifo ba bia owo abisim enkran ebe ye de make ya oba ne agent ne sa nipa no beka ho na onka ho afi na mato wase because ye kohwe na Sunday mu ho no na wadua prako enchine twa ho ahia bodua ne niema wo mo frɛ no wo abisim ahemfie o se odebo ne instrument ne na asore ne ho ban enti sesi e de make say oba wogira na so a oba ye na kwa nkyere Sunyani oba sa nipa we wo ya oba ye na agent ana sa onye na agent obetuma ye ni agent papa nti ebe ne den na nano mo nsore na nyame asofo no nso a ono Nyankopɔn na afrɛ wo mo na omunya baabi anyina ye no tokuro na wo hemu no nyamete onkasa ko Nyankopɔn oni mega church mu owa akoma no mu na ono nso na frɛ binom na binom nso afrɛfrɛ wo mo ho nti wana wafrɛ wo ho no de owo network a wonam so ye wona adwuma ana obi a kokoduru baabi a na obeduru Sunyani ha fair day no wanya obi amana anse na nti se oba beduru ha ya obenya obi ase na ono so be pa aboafo aka na ho aboa na amana ye de oya enye no owi ana wasan kɔ
na ehun sunsuanso no aba yenom yadifo e wo sunya so gusunyanfo ma ne bono ne ahafofo maso na wakotena nkran na adenti na sese kaya efiri drobo ene kaya efiri kumase besia akodrobo etimi hia ne epem mapemfo wuma akwada onya na wotwemienu ye koye ne surgery no wankuduru wodi enti asa ne ma ne nyina ye koso na obi a oye nyankopon sofo ade wi ompebi omfanye hwe and sankrofo no so they always condemn this. Na so for nti afutu be na ode be ma de ne nam social media say we hu se de yonko sofo awu a o si o ode wa sori ko she we yase no ena wawuo ode wa ye sacrifice ode bie na sori sa kasa abre appreciate for inviting no waya de o kasa asem oba na onenam social media no ai because otimi bodin obodin bi say di for baby Florence ewo yahima owuwo bi ana osanso se na anu ada odifo ba konso saa na wo mo abonutu akuno ana oka sabratie ba konso berekum ana oka baras ne hwan bi nti ase oboba na opesod na ni kire se those people na waboni nyina no na omo hye sofo bi aso osunya senti wo ma wu ne de owogidie se saa sofo na de wo mo aye sacrifices ade tokas akese ade yensen kire ne na se obi nso awu no nso na sore dem ha ode ne ye de ano so ye question obi awu no nso na sore dem a onyanya saa yes na sese wonya no a ono nso de na ode ne ye ana se na busua mu mpa de na ono nso so de ne ye anana anani asem no na ahu ade ba kwa ye ku ye mpa ne se mama no momunyin na twabere no duru a ebe hu de ewom but watwa won so won fie no so anunti afi adifo ai wobono ene ahafo omunyina iye na omunsum yankopon iye na enkom na omusha na omankasa nso omonhwe omonso di ise yankopon wo botaye ntia wo se afi adifo beko afi adifo bi no beko adifo beko na mesisi amene wo kase Ghana nyina tem din ze niam asiniti afi ewo kwan benso na sisi niam akoso na no ka ba ko bo ho hwedom eko yi ntine papa mu a na no goso Kenya se entotro so ene mpatam ho galamsi amana etigun no wo musi nipa eburu aduru no oji di se minister bia bika ho anka sabre nka yenya nwemu tori enra mikurom do ma hinkuro efiri juoda pranda ukuda efie mako enan eneja tom and they say a bonus mark for about 4 years ejane de a bonus mark for 4 years nana ebi ma preje niam bia ehun sunsan so na aba no seriously wa preje niam bi ode ti se wa ban ho baaje niam bi ehun sunsan so no and nti say formality no adada no ade a me pa cho kwesere durada cause praises and worship no de wo ye na kokwa mu no eye powerful than the okoye na sore dem ho ukwa sore dem ho hwenyankopon asem yie wo beduru fi a wo kokwa mu no jan niam boni bi a wudi na kokwa mu no na eno na eku no na yenya nhwehwe ni mu I service nyankopon som no na yansum nyankopon nokore ene honhum
Cause about Tayana say me keka so ma si ho asem na so fopanyin aboma baso. Na woni mi say ya ba afore ni wie ye no. Omo kan sika. Na obi nso ka kire na yonko bi say enne ye ba afore nti yenkogya me. The yonko na kono the dollar ni cedis na koye. Na cedis na do so say dollars no. Ana oboni timpo o the cedis na do so na ko ba afore. O kwa ba afore na oyi dollar na koye. Obedu fie no hu ya no ka na danfo no say mi kogya wasore no akoma no bia na me pese me kobo na do so say dollar na yenko na menye me dollar na me mfa cedis na do so no ntum. Omukọ ba so fa ma na no say asem papa. Ana so fu bi epon no say amo kan sika no dollar bia be di sika na munyi mre me na magi cedis ya do so inko. Na na say obehu dollar na e bia na sia. Dollar na yira wa afọdie num. Anso asore mpa na e kan. Enne Kristo somno ayese asofudie no mumpo ya transfer asofu se onko kwakwanya ohun se a miss blessing by transfer asofu se onko kumasi a obepe dwan ene na busua akosofu panyi ho akoda na senti asofu mu transfer mpo ye lobby nende Asofu mu transfer so lobby wom ye lobby fiti se ye de no kwa akura se no correction o hosta but ye de ne kokroma how the big man tog man for ho and it is say ma ye ni da ho na ye sum Nyankopon wo nokore mu na I service no nana emwa odifo ayi asofo anji menua me da se anwumre yi enso me da se tia watiefo asɛm na papa na odi kan ba ya obekan ya no o je se me na me ma bi tie me ne a esane aba wo nkyɛn de enenam no de sɛ wo mo ya no mo nkwaye o asofo anji menua wo de wunim de sumankura hene kan ye yebetimi de ayempaibo anase esese de okan na saa na ese ye no nana yanti ase se asase we yebeto se da ho ye ba henfo na wo so nananom wanka se obi akoma da ne nsam wo se ohena akoma ada ne nsam se kosua enenti obanyansafo yebu ne be yankana osofo antwi se de nipa na kan no enye maye ni akiri dabi osofo antwi se de nipa na kan no kwasiara maye nkwa asore ye nkonkoye dabi ye nyina sabe ye sumsum ye ifa uti ko tu sum ye so na sum na bisa obofo se eden na wonye na saati de na de wo no individual affairs you aya pre na je wo run for your life Sabre se obi ekowuram na oye ba ne be ma omuko di akatima kapin agoro na de oye ne ba ye de kwahen e de kwahen fie ene nananom omon sore na asase no omodea omone hweso asofo ye pebia hwane twamayen womo ene twama mo na omode twayen dabi nti wo monto mirika na omon kwaye de sese omoye na ye nsore ma na beto ya sore de mo de sese ye ma wo mo no ebe ya ma wo mo fi se oman enye sofo de a oman ye ohene de a inananom omon hwe na omon ye Ezra 10:4 omon ensore na omonye na omon so ne da yan de edi wo machi mo asafo nyame Israel a unshira wonso
run about to Bakuniaba. When you one room or the command. I know the other. I said with Facebook. Nti no anzo ka cheni panzo onko Facebook Sompa FM live. Medase abusia ene yedo ko sumankora hene ho. De okan ni nyina mpacho enye creating fear and panic o. Eye sunsumu wiase de ebesie na no di kankan se joda yede ba won so na atiesi brada nyame mai favor. Osi se ya anya bibi ya mompa ye a efiri eye kwan we so kwa akopem tachiman no enye papa bet me de meka kire wan se o ye driver ni na ona kwan so ekwa anajo bo aben awia bo aben uduru asie ya bo aben uduru bridge so a bo aben uduru ba bibia bola korawa bo aben ye waka kire me no 0543 989989 0247 989989 0247 989989 your friend no Nsem Sisi na wajime so okakakaka na watwa so anase Nsem Sisi o se ena wo kan seye abusia ena yakosofo antwi ho yakosoma nkra hene ho ena yakọ hede yakọ so nyame ya adoma juoda ena mekọ asiri na fei oba na nkasa na ne picture eda ho no mabusa no asem no no kure wom ene asuo na eda ho no asuo kwa adwoa na yede wakọ sekwa aha okay interview bi na ye ya na obi se teacher ni bi obi akoto stroke ya de ama no nsensem bebre no assemblyman bi no ya bu asem no e wo se kwa joda obeti de asi hello Nsem Sisi o ana ukani fi kase pa atroni atroni otenani yentio ode nenda ya datu papa idi ya bekma pasukura kama basma pasukura dawa na basira se ya nyaka mawodi na asembo ho naka obanya ho no ka funana so ko bo mu amane na san ko na se dia ombaye ebia bebere omun ti radio no aya sa dia so man kwa kan die ko mun na ti huna mo ka ba boy papa pa se dia o kan kura dia o ba sie me pete na ko se beda ani Africa ko chime ya din pa omu ahimfono ya stro mo se omu ye ki so mun na omu ye momra ya tata se momre de batue ya stro mo ya stro mo papa ni momre de mai omu momre de mai ya da papa ya ya me shiro papa oh me da say hello Nsem Sisi o why new Basar fo yentiemu so me da say 0247 989989 and 0200543 989989 woma eya badwuma woma tue omoka weekends we be yo omode because ombesha se enne ya woda ochina fieda memene da kwasie da joda na joda kra no be badwuma be 10:30 11 and the weekends we be de holiday we be de one ye careful so a esan ya pe na ye koboso me fufurum minia ye be di bro nya na me baketo se da na last market o na fifo hello Nsem Sisi agro nana why new acho ko boy o say go boy
Hey, go boy. As a boy. Yeah. Boko there. Boko na muchwe. And you dey see ye ewa munchemu ho edi anke ye. Nyagoro. Nye izo. Me tu kwa fi na me bai. Ndama chena juma. Ngodas. Ike amene mo. Ko Jesu. Asama sikwa ma pasi na kaya na. Ndi mapanya pona mo de amutu hu na mundi. Mepa wo ni nyamwa. Gise de ne pitu ya na no fitinu. Ana wasanje ni tijima kwanso ne de na no mutu hu na mu. Me bompa e fe o monya kama. Yesu ye sue he ba. That's it. Hello. Nsem Sisi o. Ebacho Abraham ni ana. To me Sompa hino. Yentio. Ana nyamisa papa fano duma kawo. Etiamu na nsema. Ini ya kanisa nyawana bibi Nsem Sisi. The best day na nfi ati wini na nyamisa fano msa papa. Na swa kwa hino so dama sina kwa kabia na maso de kabia de nti ni fini na no kaya nyampa nti telefone ya wakati mzee ni ohu ni treni sana na mtu mwana mmoja ma wengi ama kama kwa soko dibe so ko dibe so ni nyanso ada na ya chini sasa na mtu mwana mwana ndio kama sisi anwa ya kana ya mtu mwana mwana mmoja msema tangu paka namba kwa kunye so chamba kama ndio ya mfumo chao bibiri na mtu kwa udi ya papa no Mr. Name so wabisi mchiana bibiri mchia asafa mkifo ni na Sompa hema mfuni na kama mchiana ni na so mpunga. Hello. Hello. Nsem Sisi. Ana okane se Nana Poku Piesie Isaac ni etwa ho kwanta. Nana mpa chono ahu. Eti Isaac. Nana uraden kan ho wate. Amen. Na onto na musie yi. Na Nsem na Sisi no kai bebre bada uraden kan ho. Na onka ni pavira na da asampaso. Bana Osman Bekanaze also na ye di oya na onka unso. Nsem Dase. Hello. Hello. Nsem Sisi. Hello. Nsem Sisi o. Ana okane se. Why new? Aso Sompa hima yanfo. Hey, yanfo Sompa hima. Nana. Na. Ni mfami anga mazoda dada. Oh, kafra. Ba so bia hu ye. Nyame adom na unia of allergy so no ho ye nana. Nyame adom. Ho ko mi koji no ma ye mi frama. Kafra. Ikiani mam jebe se nyame islam nana. Nana. Nyame islam pao. Nyame islam ye fun awo be wiase. Amen. Ani obi fi nyina. Amen. Ele me ni mudo. Ya semo. Nsem ni so ni. Nyame na yiwa maye. Say wo mi etienso. Kada o si bebe. Nsem Dase. Omo mo nya ko ba se de ko boy no. Na omo nya mamle dia na husband ni mo mai say na ha ji tu. Ya Christina Robertson. Nyame ya adom a. Sesei. Na mi fi ya de betinti mi ko mo bi suma. Mate. Chelsea ya foni ma ko yanko. Me Dase. Bye. Menchia of allergy wangara hene of anano me Dase. Menchia alata semene wura. Watchman. Na menchia eye emre amankoto. Twabidifo bechem de tibi duan kwanta techimentia. Hello. Eno Mary. Nana. Sa ayeno aya memere da ebe. Papa cha. Yo, yentiewe. Pacha so mo ho ya de. Nyame shirao. Onyo kese. On konfra dumu kwa dumu na adumapa na wo ye no.
Nyame ko ban say ya obi abesusu bonu bi eba o so na en ko na so Yesu bi mu ya o timpo nyina ko si Yesu am tia no pa Nyame ka mo bi that's it. Let's read that say hello. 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 Hello, Nana. Nsem Sisi o. Ana o ka Sisi. Why new? Ana ko na new abisim nyame chire. Abisim nyame be chire fo yentie mu. Nana da watini ajuma pa obo ma ide bia. Yesare ni anti usi ayara ya honto e. Ti dende. So let us say hello. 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 Nsem Sisi o. Papa can we just. Antama Guineana. Yeah, Nana. Yentie we. And now your birthday. And you. Hey, happy birthday. You. Happy birthday. Happy birthday to you. Otumfo Nyankopon ma nkwa ene ahoden oma yokodo honhom oma woni nkwa na me na fe oma ene oma na na no ombe hu why. Let us say. Nana. What was Siamo? Let me my farm with you. Nsem Sisi amo. Ani kamo pa. Atendi anu de sore. Ya di bani Nyankopon. Possible some meaning that my father is our most of them. One of two target of Mokakoda, but in the morning can pass. Nana, see Papa Babetta. Yes, friend, paying for him for himself. Almost sorry. Now, who won't be any dear? Now, my father had a matter and so on by informant and I'm Jania, a day fear go to the Yakupon. I said, winning and I'm saying almost in your dear. Every day no good chat. Yakupon on one side by your phone. Not be the few good that. That's Yamia no better, a bedroom. Don't carry home. Let me see I change young friends and this thing. I'm hoping to get no more home band. You need to business and gentlemen fancy. Let us say, Mamanchia Sompa Hima or New Doma, go to Chrome, Masse, or Nepenquase, Sompa Hima, Chra. Abisim atruni sompahima ennehene na menchia insuatre sompahene one ne secretary na menchia basare ya science agobesa da dom sando mampurisi ene ne mpatamu bacho ma radio no enko form kakrama me why hello Nsem Sisi o Ana ka ni si why ni ana ka rami ya usi nyame chire na sada enti o kwa na se phone bi bele won chen ho Nana, birthday mo to be kan why. Ose Birthday mo to be kan. Also your birthday boy ne. Happy birthday to you. Otumfo Nyankopon emma afese ne no. Na wakoma so ade bia abam wate. Ichacha na mechi na kutinga tia mchiano. Ela iki, ela upansi ya mbili tiacho bia. Let us say happy birthday enkoma obia odi ne birthday. Ochena ena Ghana enya mfinhia no aduosia enkono afese sende na Ghana a eko wolu mine Ghana eko 70 years no. Hello. Hello Nana. Nsem Sisi o. Nana na okanisi. Why ni o? Nana bacho nani ni o? Nani yenti o? Nana mabo abaso. Nana ozi nyama ya achina Ghana yase. Ghana nya 69 years.
69 years. 69 or 70. I'll call Crombo. I know, no. You, Nana, Nana, Papa, opening by Pacho Sofu. Bakoya Sofo and Abakoya Comfort. The door in the Casa Lassano. The only Casa and a Sofo and a first one also a year Suman Krahene. Because I'm up a bunny ye. Mana, stop on a castle when it's a pa. I think I'm 4, at least 4. Nana, no, I'm also in dinner. Nana, my name is I'm not a pa. Nakasa, you Yaminipa. Yaminipa, a casama. Uchi and Casana. Say, good question, you might say. Nipo kasi onyame nipa na adashane we na adashane gibe hu ai be kasi onyame nipa na nyame kama da super. Hello Hello Nsem Sisi o no come see hi new from Kumeso okasa friend okasa friend to me atroni fo entiemu. No, we be in Sonia, for doctor. For doctor. For lawyer, for doctor. Hey, say title, say a crass for hene, a crass for president, a for doctor. For doctor. Imagining in atom, what it? You, nothing you say. You could say. Company will be a pure musica. It would be a month. Company be a friend of love. I was something. Mumma couple of crowd, or catch you also. Who could be some catching so media and friend or boy. You know how company be no couple. If you need to be not this coming, so they're catching for one student. It's so much to my boy. Guess what if you may. Then they be a serious uncle. Must have Let us say, Abusia, my bread, Mama, young fancy. A Chanana Professor Swabba, Yemfa, Bakupina, young fancy. Why? Adaroma, and Rasa in Susi, poor me Joshua, no Chamino. In who be that? And Ramire who you Nasana, in Suoni Torsano. Na agumi tanki ne muka krana afra patro no na me start enje so ala be ko na nyame nhira wo sa ala be me spaki moto de prada sa hote so hu no se Nana Poku be paki moto na me faka no nkosi na me se na odi kosi mo kira me da ba ana Joshua so awro ne mpaboa na kawom betana pro hey already show when we young what na ma bre ya bre hey Abraham sibobo nyemo se wa hu mi biemwa na mi ko wa hu mi biemwa na mi ko ever last person here fancy hello Nsem Sisi o hey Sompa hina won su atreni Nana faye wie anya de enra nsuo ye de ankeye ya minti Nana tatia usi edimaye no yanso sana yanso edima ya ka umpa bom ewo atina mu enti odonfo no okan ho breni na tamfo ebedi nkugo breni bibia ese tamfo enye nyame etini wasustu no media da bia meka wona dwemmo ne bebu abowo no a isanse odonfo moburufo no washiraw na washiraw de awoye no enye nyame ene nam osoma yete dia yete ni dia yuwe tini papo ne fo a
obesusu asuponi afa ho obeko etia on de na money mu a na erade mfre no entu na fo na money ofa no wo ho okono besia akwa bi wa nana eno ani homework erade enka ho na me fasa akwa nso echia onu tin na ebi nso aso da sebre eneme wife comfort asante eneme wife for anti akuya also wafidi bribia hona eda ena Sompa secretary a wunsi atre na chia kwa nsoro nkosokra na das na rade ye nsonka ye ngoma de pantie awo na zet ni Yesu dimu amen men abusia yemfansi ya homani nie opese ofre na oni di enkomo sawo German North German South abusia nkomo ayedi ye no nso ebia na obi ewoyi anu bi efa interview ayeye no ho a akwanya ewo ho wanto ho ase nso a akwanya ewo ho yanka ne ye nso a eno nso chewpa ewom jesidu kasadu ntifato ho abusia bi nso ana eyewo de asem bi nso asi obese yetibi obi sisiu obi tetew obi hahaw eba cho fabre ye ne nkyere kwan no mamenchia odifo amisa Papa Jan one Revelations of Panin namenchia Mixpa namenchia odifo ba gifting Hinesanda Peace Bethlehem odifo ba onukunu mowo Ohinijan kwano so hwa mechiawo one Reverend John Felix Yabua former Assemblies of God Superintendent odifo ba bi so wo mantukwa akunafo niema no beche bi ena abaya bi nso ewo Beko Junction akunafo niema beche bi ene wo mo ba ni nyina abusie number no 024 54